Ebusia say Kofi Oduro, what's about trend anymore? And Kofi Oduro, answer last week no. And Ankana was saying SRC week, but Emuana na Asantehemaa dam pem no. Enti no. Okay, na about the traveler come because oh, Asantehemaa dam pem. Enti ewie ye na, e no be open last mama. Oh, see ewie ye no. Ebusia, Oko media na so a, o mo be send a strong warning to Prophet Kofi Oduro. After say Mustafa be di nkwa asem ke kan adu Otumfuo de kwa chi de bo no. Omo de be won ne Kofi Oduro. Be ma ntiri mu no akere wadwe ama me. Ewo comment section. Aha Penyah block media. Mesro say need you mo. Obe like video no da mo subscribe button, subscribe click notification and on latest update. Abakere wadwe de ama me. Ewo comment section. Mesro so baswa no ahye so enya bi ahye. Enti ene exactly 3 weeks ago. Abla Kofi Oduro e bi address Obake eni akwaba nsem ewo na sorry fee. Na emu no say o take side o bo na je kira sanefo no jese sanefo o mbe o kira say jese o mu na Ghana no eyi o mu dia ana bibia ni a enye wo ma eni enye obia no that so what kind of nonsense is that jese Kofi Oduro bo na adwen pa ke kana je kira ye pa bo na je kira e ma ni pa bi din ka be won no ke kan wa dwen kira no but that time ni e ya Asantehemaa do tiye eti attack na sheda masa visa na ye ni abre eti me kai na ba the traveler kwa be a video ka say okay on there we ya hon popye ye ni abre ni ewie yie na ana Kofi Oduro obeti na sum abusiafo so munum se me na me mo boys SP me ni abre ye na da form tie ye jam ye wura ye wia omo ame mabuki omo ya titi na wa ye se kurasi frugo no ya titi wa ye se kurasi frugo wono wa ye no ho se Ghana Music Award sa ya titi no oni wo Kofi Oduro wi ni sofo no e kwanya me de mo be fa so okuruma no ya titi ni Kofi Oduro mi do Nyankopon mi do ya titi twaso ni kwanya me de mo be fa so okuruma no mo beti mo piga kwasia we te say ya titi mi be kan Samira ba omi asem saga we wo de me pacho ma yensie ye na nanwe se ye di abrefo anka kwasia pani bi te say ya titi timi kan asem Ewrade ya titi wo ma me beje ne twa wo mensem what I say na busia okay ye ni ekwawie na Thursday na najo no ene we say Mustafa out of nowhere e be a video be di ewu atem e ma de chiye you know Asante Intelligence AI Asante Intelligence we nye IP address we nye IP address we Asante Intelligence AI e locate no AI no locate no am ya kwachi unu a e de fimfina what I say omu kwachi ni discipline ma bi coordinate de omu discipline na nkasa na fa discipline no omu discipline Mustafa no no so ana omu TikTokers for no e dey agina so e send warning e ma Kofi Oduro so no dey pupu ne tomra na obe shedifo onke camera on fa we ntu no fo na obe ya so brachi a dey be fere ni aso no oh hu ni ye me dia me edurum ne bia na mente no me bia se kura o sabi asantefo ye ya na ye pe adama odwan ba bia no kekan kwase asem de kire ye odwan ba bi ti se Kofi Oduro jimifo yi wo kekan kwase asem bi di kire ye aya na ya me ya se ye di kanye ye fa ahodie 1935 na Ghana enya ne fa ahodie 1957 utifiri mu a 22 years no no be ka kire ye se ye mekamom na ye tie wo me akwadwen wo mum na ye senka omu ba me ya accept wo ne ye hye mrade ma wo wo di kanya fa ahodie no obi aba se ye nkamom no wa accept ebe de no obi ntimi kekan kwasa sam sabi ankire chiame kasa fi bia wo dwan ba bia no keka kire chiame so na me aya me de pasa kwa wo ma kire ni nyansa pa sa kwa wo me ye doctor na sabi ye de sa nipa bi sei ba me nkyanya kama me na to anananom because me nya ta mo nhwe wo dwan ba bi ti se sa na nipa bi ti se Kofi Oduro say wontie me yie wa wodi ato akwa no the same thing betimi ato because wa adwiri ye wo se wo tana sante a wa hwe akof Kofi Oduro ebedrum na bi so wa ntwitwa no ma bi so no anhwe wo yi a ebedrum na bi Asante region unya program kra na Kofi Oduro untimi nkoho enkonkonkoye efri sese o ma asantefo edi wo yi a wo se wo tan wo because of onum kasa unim kasa wo kan ye
Adena nipa tribe baako mo pesa mo gye man ne boso. What kind of nonsense is this? Where Jimmy papa. Oh, menye sure say wo Kofi Oduro. Na de mo no yire ne kra da hɔ a ye hunu wo ba. Mo mienu nyina mo ye ma. Enti kasafin ni nneoma bi wo ha Asantefo sebi ye ne pe obi timi ka kyerɛ ye. Na me to emenya me fa ahodi a na wo firi baabi sɛ me mfa me fa ahodi ni mebom na me matwe ama wo bom fa ode be ka me de ho na me nhyɛ mmara ma ho ana ma odwan ba bi e na otimi kaseti Asantefo ɛyɛ me ya Sɔfo Oduro sɛ wo tiri mu no unim sɛ wo ta asante a sɛ wanhwɛ no ma bi ye ebedrum na bi kuma se kora wontumi nsi hɔ wa wo sɛ de ye dufu akwa na mu nanim aye no ebedrum na bi wonya program okuma se a ya de donso ni biri ne be ho ya behwe agusu wo ba bi a wo ye program no because obi o ta asante bia no woni ya no wa wo de tanto wo ho so ade ne tie memu asesofo panyin wo fra wo asesofo panyin se minim se sebi se wi tofio se de yo emere bia gyina na otiri wo efiri fifiri mimi hu ne se wo fa no ma bi tinyansa pa no wo nhye de hunu so yeti ho ne asepe udina wa your politics sa na what the tribalism die pa na Asantefo aye wo se de akwa na nim aye no sa na wo so wa nhwe ho ya ebetimi ato wajimi dodo wajimi to kwaye wo yere ho ade no na busuafo di wo nkyensika oh na se wo ye oba me Sɔfo Kofi Oduro Asantefo nkra na yate why yate na nyɛ se ye mfiu ne ye pɛ ba bia ma ye na nada yate pa nyame nhira wo na kane mi hu ye nyame asɛm ne ye de kanipa bom nyame asɛm ka ye nya problem a ka ye de kɔsɔfo hɔ na sɔfo asɔve enso na nkwasiafo bebira maba befrefre mu amose nyame enwosra wo so nyame adom wo so krofo dom problems kra abre mu na mo de afa ho na mo di krofo yere no ene obi nya problem ontimi nkoka nkyere sɔfo because onum se me koka kyere sɔfo a sɔfo no kra de ba betwa me mpoa wo social media so anase me nyina me yiri nya asɛm na me koka kyere sɔfo a sɔfo be daada ma yiri adi no anase me wa japade bi na me koto sɔfo anim se ma japade ni na sɔfo me pa cho boa me ne nya sɔfo no beji afa enti mu bebre no maba na mu sei nyame adwuma mu gu nyame animu ase na mo de politics nso na yesa onsem a obeka ye nyina se na den na obi kasa na obi mfa ase kan to obi mnim se mo mfa me kasa anya bibi o Ghana ha Ghana fo no ano motena ase hu se kasa dominate wo man yi mu ya Asante akan kasa no a twi no nti no ne yemfa nye ye bibia obi amfa se kan amfa nto obi mnim eno ukọ ba bia wiase ba bia ho but mum peno kre na mo de politics because who knows wo ye NDC ni majority of Ashantis no so ye MPP for nti wo mpe o masem na wo Kofi Oduro wo nam hoyi wo mpe yasem a ye fa ho ban Asantefo bebira ye wo mo a o mo chen wo ye ntimi nkan po ndu na mo no mpa Asantefo asem a e fa ye ho ban na me mfa bere mu mamo Ghana ha unemployment ne dɔɔso enti nipa ne betena ma sɔre dem wo sa ya na mu fi se mo nsɛm no a mo kana na se mo niema bi a mo ye na ma nipa ne beda bi adwuma ni ha ɔwɔ adwuma ho ma metena ma mo nkeka nkwasasɛm ɛmfa nkyerɛ wo mo adwuma ni krum ha na ya Asanteni na okɔsɔre wo Kofi Oduro asɔre dem ho de a na ne wo su jimi fo kra de minim de ye di jimi be compare no so wo wi Asanteni pa na so Kofi Oduro asɔre dem na abɛkɔ asɔre de a wo jimi pa because o tirese wo otan bibia ne nsem obeka na otan wo tiri bibia yanso nyamo a mobetan Asante na be ma Asante na bafom nyankopon no a wo som no a modi gina so keka nkwase asem kira Asantefo sa nyankopon ni shira Asantefo enti se wo so wo ntia se dia sa nyame no a ebetuatua mosoka efiri se me enyame pene se nyankopon emom ya Asanteni eye nyame no a na enhyehyeye enti wo kura wonsem a wo kan de kire se wo nyi nyame ni ena nyame nso me nam kate nyankopon se onkobo ne kofiri baabi foforo na me ya Asanteni enti se ne onza Asantefo no o ma dominate wo Ghana ha o ma di omu huni o ma do mo kra ene o mo kasa omo ankasa de omu nyansa na o ma dwen na chichire de omo ye ne ne bi ene mahu amafa ho tan omo de o ma dwen na omu nyansa omo nananom ai certain mo nanam no de menim de na omo ye ne that time eti me blame yen e me didi atem
yankasa wona nanom ntena ho de be kara so ate ase obi anka ntre wona nanam se omo ntena ho mo nye hwe ye nananom na omo ye no na nso nananom betima ye bi adenti na omo anye na omu ni saa nyansa no wana question ba akope na me de mebusawo na wona nanom na omu ni saa nyansa no anko betimi di aye amenne nso ye ke kanke ye be kan so odi ye bi enti se wona nanom antima anye saa na obi nananom atima ye saa ne ma wi di ato omo wa emu o manim tia nkeka saa nkwase yasem ne mfa nkyere wo mo na omo nsoma obia ogunya mama nyame kura wa fele ya first uhu konfo kura na udwane ye mpa konfo asem sisi ye hu akonfo no aye bam wo mo because ye hu ne sa konfo no kan kura chen nyame asofo nkwase afo no bia mo okrum ha mo amma Kofi Oduro wo se sen ubedi asante yake Kofi Oduro mu firi kwawu asante why Kofi Oduro bachi Kofi Oduro nkronsa he nyadaje ne ko yi hania no na una left no ye hu adwuma woni ba bia wo firi wo papa no ya akoa wa asante why wo nana no ya akoa bi wa asante ebedi Otumfuo atem na wo ba da ben asori ben kwa na wo koe hwan na wo ye school ben na wo koe ya wo be sofo wo so dia wo kasa basosa na me blame nkrofo no to dem ho no they are educated, they are graduates. Ebet now ma oka sansem no gu omo so. Omo no ma dwene wofo. If sankrofo no eni me radi kan Bible ti ase a, enya wa sorry na obeba because you have nothing to offer. Esisie any sikaje adada na odi je nkrofo sika no ebebu agusu. Kofi Oduro minimum paawo. Minimum Uba aso bi onanti ewo snooze minimum. Una left no kono munye ma. Ni enyi he ni ane twu, ni enyi he ni ane ma. Koti boto. Enne uba be kaseti Otumfuo. Na wo ye hwan. Wo ye hwan. Hwan na titi wo. Ehi na wo firi. Hwe bibi you. Na enu nti na ntumi nsi kumase no. Eda wo be si kumase no. Wo be hu. Eda wo ubesi kumase no say ubi eti baby say nkrafo si oba aka ya eye me fanso asante all the other people aba Ghana aba Accra no mba so mba ye adwuma baby the culture there we respect it so musi oba aka ya fine Otumfuo energy akwa aba beto ho ye ni ama akwa aba edidi Ashantis, we know how to market ourselves, we know how to project ourselves. Ye lazy, ye hard working. Asante ye juma maninya ade ma na ebusua ne mma ni nenchi ebusi asante pa ni ojam ye ne ama obi aka akiri e wa brabom ye ne agi obi ani onyam afiri wo don't dare go there again men kasa biom unim wa bakosema sa noma na wo keka ne nsoma keka jai Otumfuo asem ne keka fa buoma the golden stool sikejane fa buoma no and tisa bibia time be yofe. Leave our culture and our tradition alone. And I sit and I say in penny for traditional leaders were this spiritual leaders move to her and people continuously to disrespect Asantehemaa. Why am I? Nobody will sit to see say the culture of guns will go down. No. If they project it, it will be, they need to market it and project it. And even when you don't know, me ye kenny, but ye can't obake means you, the foreigner who you are welcome. When they say obake, it means wo son of the land that were to coin, you will surely come. So go and look for it and come again. Obake means you who is a visitor, a foreigner on our land, you are welcome. Obake is you who are son of the land and you have traveled, you will surely come. Thank you. Why? Wole noni ya no ni wa Asantehemaa ni obi wobu oga ni waka se wiemo ni waka noni ja sahame wo jemoko amekusun ni bako ba ta se no ba je no ba wie sanji ni eja ni ekesuomo
ke tuenjole baba Asante ke buba na no kuyi Medofo mechiawo abusia ya from evangelist Ken Fresh Kofi Oduro atemnie a obedi Asanteman atem eka kasefin editi Asante no afa na Ken Fresh ebraso a me ba be kire madwen ede akire no enti Kofi Oduro message we say ne be ko bia no eya afa ne saa Kofi Oduro ne nsem kan yim wose kasa ahodo bebrebi ana ewo Ghana ose languages no edoso na obia sefata anaso obia deserve say yede ne nkasa ye ana ne language no yede bebo kotoka ana yede bebo baabi Kofi Oduro me no eya adwen 100% obia sefata na so mpanimfo se ne ye wo wadin ana yebo se wo anya bibi nso ama wase a ye njai enkobo no kro no Kofi Oduro wo share wa asole ase kasa ana wo di preach abonten ebra wo pa akra wo pedom ama wo mo aba bedu achi obi a wonimu bia hu se eya Asante twi kasa kron eno na wo ka ese de nipa na bua fa wo so enti wapo wo hwa hoɔden ana Kofi Oduro ede kasa abusua se mo hwɛ ne dimi na se ne no se fa kunkon wasi afa honhon ana ɔbɔ Asante obu ye be ene ade a obɛkasa Asante aye ne boni bi Kofi Oduro mesro se jajimi no wajimi ache why Kofi Oduro yeso wo yire so ye nkrani so ye koroboni on na ankese se ekura wo yire efrim no wo hye kromofo nyina ni munyam e wa bra wo hye wa asole ase na se senka wo de wo yire kasa wo ka ana ye wa asole nanso wo yire baabi wo firi kasa no anya wo de wampe on kan bi kura wa asonde mo no da se wan ka twi a brofo na wo ka twi no so obi abagi atom se akan kasa no edoso twi no egu ahodo bebrebe nanso Asante twi no eno ye die bibia wo Ghana ho no ade no ta Asante ana enka no kre na nsen na me nam kran na me nam tema me fo trotro pa na ka bia me furu bia om ka twi wum na enwa wase a ba bia me nam yi aha na Asante mem ne ko ba ne sei obeto se ye bonom e wo nkra ho no ma eye twi nwom eye ba bia na bekọ ne ho nya Asante mem kura na eye twi nwom Asante fo nwia nom de bibia e kire se Asante twi no eye kasa de whole Ghana obia ete Kofi Oduro akwa no a ebo ho ma na odi Asante fo atem se ye pesete se kenten bibia so ho nom no akwa no enya Asante fo nko adea akanfo na nkasa sole eti Asante na senke dodo ye ho a e blank na fo ka se omo mpene ama kwa no emo ho nom no nkenya Asante fo nko na be kontokwa no na akwa no se koye Asante fo nko aye ne ye dia nke ye kura nke ye mpene da ema ne mo ho nom ke ye mpene sakwa ne Asante fo ye nko na kwa ne ye dia pa da bi ke be demonstration me yi akwa no kura fi because Kumasi International Airport ye no ye mpene ama ye mfa wo ma atwe senso wo ba atwe enkonkotalo ye mpene enti akwa no se betalo ho se ombe ye fu honom Asante fo he eni aduane mo so Otumfuo aka ho asem da dabi empushi ye mfa ho kura Kofi Oduro aye aganya atwem no na e preach onyansem wagimi ache too much yehu ye wo so ye prophet nka obi a wo na wo se so ye Nyankopon nipa de nka wanu mu asem se niema bi sei enuafo bi ntam etete a wanu mu asem na nka asaka wo mu abom nanso sane osifa kasei wa asonde mo bra wo ka asan kwase asem ni ti Asante fo no se obi ti wonom dada na se owo tan bi de masante a wasa man hope enye kasa o kasa tietiem na chese oye bibi o mi hu so wagimi ache papa sofo a memu ni Ghana baako da be yewa wonim nyansa baako kora aya bompa ye se nyame adwuma nkasa na Kofi Oduro wo ya bompa ye sere Onyankopon se o ma onyansa semka nyansa semka na emwa wo on se politics no du nko wura ma e change wa adwene e ma wo yire fi nyame adwuma na wo ye no because of sika bi a de be free ba bia ma wo nti okurese da boy ye kwoni ase ye he kwofo nkasa sa menim bia ba bia du ti ko hye ye nti ana amwo adwene agimi sa mesra busuafo a mo hwe me se Asante ni tan edema obia nenso sanse ye ho ye ni brenti ana manfo asore etia ye nenso obeye den se kutu se bam enko ba bia wati ase Kofi Oduro se be serew aya abomade so be kasa wanyansem wana aka so obi enya agimi no
na okra de na me no so wagimi kura che obia wagimi style bia bi wagimi in capital letters suanyansa na kanyansa sem na emwa na wo message na wo de buy no se bi mpredwasa se wo ya santini na oti Kofi Oduro asondem na o preach du atem na no eche wasa akọ yisika dia ma no so de bo anyame adwuma na wo kra de wo ya boa yigimi fo kra che Kofi Oduro no afiye ne gentle say too much bi o there be sa gentility na dey preach wo ha sei no ye dia hwe bi ato onyankopon ana a change medin ana oje evangelist na aka medin ho obi anu so obi o evangelist bia mo nim yadwuma ye ne ne din ye ne breso no kra enkwa na ye ka enti Kofi Oduro me ka tro am watie se wonim nyansa nche obi ana ye ka sabi wo mo magimi e wasase su Ghana pada da boy number 1 ka se fu wonu ba mi so wagimi pa wonim nyansa mo mu sei mo nu asem sei ana ama ye nom ye kon kra na asole se ye be kwa asole because ye nim nyame bia mo som no Kofi Oduro ene onyame a wo som ne de we nyame fi papa wonim nyansa ba akokora se otimi ma wo sansem we se bla be ka to wiase fa confusion kase ebra ene se nyame no wagimi papa Kofi Oduro Onyankopon ana se onyame asom no we ye nyame fon papa Asante aye din ache mo amno se ensuru obia ahun na ye no ye ni ate too much nti ya ne empese ye be kasa sa ba wagimi efri na ekosu wagimi a ye be mo ho standard what ya se ye be pe bia abegina de amawo ye be tro se wontimi meye ye be tro se ye na ase anwampo emfaso wo so cheo nti mesere Ghana fo a mo hwe ye wo a woni asante e wase mane nka otirim se asante meka a emeka wa emfa tan bi na nkopre ho memetumu nessa ye be desew ye be kire wase anti Kofi Oduro judge me no ka kire wo yere no nkire onyansa why na entietiamo ntasu atetigu nkofo so wo no no ente se oye nyamedwuma bia me se prophet bia ni asasi so Ghana ho bokura de prophet ba akokura bia no no eyaza entro enada anam de abohiafo apu anam de nyame ho enti kasa wo tietiem teta fam e kan kwase akasa muntie judge wo kura de wo ye kwase atimifo che obi a wasasi so Kofi Oduro me wasantini pio me asantini pio enane eja mebusu atotoro do na asantefo pio odo e wasantefo dem enkenye mpesa santene trap be kontokwa nanso mo amonim se wotan ne ani bla mo ma santenti mo ma santi afa dia peda yo ho enti Kofi Oduro me no nyanya ye mpesa oba ka san kwase asema no bio obi anu aga na onom ote be ebube echa santefo tu wi wadwen se oba be ka kasa kon bi a ye be ba be kire wase enti suanyansa na ka che Nyankopon se nyame obo soro ba asasi ono oman kwase masi emfa nkomo obi enti unyame fie no ka che se de bia fe do abre enti upese okodi Nyankopon kasa chi ono do obebie wa adwenem na obema wa kwankyere obekire okwan abefa so abekasa na beto nipa ntem ebeto nipa tirim sentitimu ebenuanu mienu ntem a se nyame obo soro bo asase ne de obeboa amankabo mu aba na unyame kwase ampani ya oso no de ode ntitimu ni mpa apamu ana eba enti Kofi Oduro we eye bre twato edema wo hwewa no kasa yie e wasante ho se wota asante amane nka wo no yire mutirim e wo masonde mo no se wonu munyansa nka bo so asonde mo e bi kura na santefo e do so che wo mo wo no nyina because asante ye wo ba bia pa medika kana mesaka bio se asanteni bia se wo yo santeni na wo ti Kofi Oduro asonde na wo kan kwase asem we sei na e shotum se wo kanyansa asem dia wo ya boa pele kokura che Kofi Oduro no edru bla sante ba bia mbeko bia se muso obi mpem asema montwe mo mfiri se nipa no ho na mo meja mo ho se ne be ye nipa ne ntime fa lim ya from evangelist can fresh mon kan tre Kofi Oduro se ne master mababa betia no because me de me yanyam dwuma kron se kokoram amfele so obeta wo hase ya wo so amfele so ode be dey wo de do beta so ti Kofi Oduro so nyansa anesta me ba meto pia afa phone menam de amawo wo ye jimifo style bia bi o driver wati kasia Tell what you want me. Comment section. How you Penyah Media.